Best say yina yebe nya enkambom yede odo ani baako ye na yede atichiri ekuru esanse tete no nyina no nananom odo ani enkambom ni baako ye no bari chichiri kuru ya yesusu ya ba betui na kwa be fa so ye nyina yede enkambom beba nya ye kuru no ama kuru no aye kabehwe no na besa ehia no na odi atumi na ni na bia akire na be ye ha ye nyina obeye kanko ama kuri na ye nyina ya atrase ya tutu tie die okono Nana Akwamuhene Nana kudem somfo nanom mpanimfo a makahia ha menuanom ma ene mema nananom edamu nyina ase zongofo malam mpanimfo alajifo mu nyina amaka ho Madam say somebody you made it to say Ashamesa. Me are community preoccupé. Me to make a semi committee. My soul preoccupé, Madam say. Abusiafo memama kwaba eba pemampem TV so mosomfo agimfena eba amamani amane a je ena yedi kan na yaye adwen se abibre de ma yeda nso no yenso yede besom Ghana afo nyina na yede mu ebohwi awura Nkoranzaman mu eye yewura Kwame Baffoe agintadua eye otumfo se tutu nyankase nyansayera dudu obiribie ni piesie ena eye nana Kwame Baffoe sanso ena ne doyere amamre kwanso ena ye nana ya asapoma a otoso miensa nananom monkwaso modeshepon pemampem braso se me sommu na me sommu kwampaso ene akomapam nana de ewomu nyina ne se encheye ena Akwamuhene of Nkoranza traditional area isai chire yewura Nkoranzaman hene na eno no bepam no yedi sanfo ni beba but answer no be pese yebo hwi na yewura kranka na yenhwe se after se osue ema yewura nana Kwame Baffoe autoso nan na akwamakwanwa no nana mam yati ase se Akwamuhene eni Baah hema na hema oda akwam abusuana no ana oda akoma no ene ye Nkoranzaman hema na ya asapoma autoso miensa mame batampa ofro tabraba Ghana ni wiase nyina enoma no nyame enhira oma enfreye yesi yemra de a na akoma soya wie enti Nkoranzaman entuma pa no a wafa afra no na chese amamani amane kwanso no ebe wie peye na awie mudie enti Nkoranzaman Akwamuhene echire se sompa Krankaman ede asom no mitieye mu okosai echire Nkoranzaman hene no ekuradi adanse epefe se Krankaman edo no omache ne odon wanwaso enti na chese obeyi dapon na yi asi ho se ode eda Krankaman nyina ase na ode nani suadi hunu ene ne botaye a owoma Krankaman ato krankafo anim na nana anudi sem de na chese na ede pa anoso edin ani ntumo manje pre na yenkotie nana anudi sem a ode tutwa e wo sa adwumade nase unit committee members religious leaders emane mema ene dadweye yeshia ha no yeshia ha asida kese na mede mamo sanse nano Tuesday in fact odo a musho maame no amamani aso da empayinfo se so bi bibi mawa o se wo so chire nse do ye no ani aso no nti ne me empayinfo ye fa ya adwen se ene no ye be invite
live band yi na bababo ama Krankaman esan sɛ adekɛse a moayɛ no ahamani aso na ne nyinaa mu no bɛsan asrɛ sɛ sesia a biribiara yɛ kama yi pinti ne ntɔkwa ne munumuna biara ni hɔ deɛ bɛsrɛ sɛ yɛn nyinaa yɛbɛnya nkambom yɛde ɔdɔ ne baako yɛ na yɛde akyekyere yɛ kuro yi ɛsan sɛ tete no nyinaa no nananom ɔdɔ ne nkambom ne baako yɛ ne bɛde kyekyere kuro yi a yɛsoso yɛaba bɛto yi nti sɛ aduru yɛso yɛpɛn so deɛ a ada ne yɛso yɛnyɛ the same thing na ayɛ sɛ obi aka me obi atimi ɛba saa ɛma kuro no ɛntumi ntu mpɔn nti mɛsrɛ Krankaman nyinara sɛ biribiara ni a yɛn nyinaa yɛnka mmom ɛnam kranka nti na yɛmfa kuro no nkɔ n'anim cause ɛnkane no sɛde daa meka no ɛnkane no ansa na wobɛnya kuro bi se anaa asase se atena so no na ɛyɛ ntɔkwa ampa ebinom etumi hwere ɔmo nkwa binom kyesɛ mogya nana binom ɛka ku ya ansa na kuro yi ba bɛyɛ kuro yi a yɛso yɛba bɛpii mu nti yɛpɛ so no ɛnyɛ ntɔkwa this time na mmom yɛ ntɔkwa a yɛbɛkono ne sɛ yɛbɛpɛ kuro no mpuntoɔ na kuro no mpuntoɔ nso nyinaa no bɛgyina yɛ nyinaa yɛ so ɛyɛ me no asɛdeɛ ɛtumi nkɔba sɛ me nko a nti mɛsrɛ nkabɔ baako yɛ na yɛforget biribiara na yɛkuro abɛyɛ krabɛhwɛ daakye yɛni hɔ a nkyirima no bɛso bɛba bɛbɔbɔ yɛdimpa na bɛso batoa so nti mɛsrɛ Krankaman yɛn nyinaa yɛmfa ɔdɔ baako yɛ na yɛmove kuro no forward because wohwɛ bi asesese deɛ ɛkɔ no a nkabom yɛa ne ama nkuro bebree ɛtu mpɔn na daa meka sɛ nananom bɛba ne bɛsoso saa bɛkita saa program a sɛ nka kuro yi nka yɛmɛto no sei na sɛ baanyɔ no saa na baate bɛho ase aka bɔ mu akyekyere kuro ama na bɛduru saa bere a ade nti ne yɛpɛn so no yɛbɛtra sɛ yɛde mpaapa mu bɛba ɛno no ɛmmoa nti mɛsrɛ Krankaman biribiara mu a yɛn nyinaa yɛnka mmom na yɛmove kuro no forward na kranka ɛyɛ yɛn nyinaa yɛ dea ebio sɛ obi kura wɔ sɛ de da meka no sɛ bia obi wɔ adwenkyerɛ bi ɛfa kuro yi ɛnkɔsoɔ ho a de bia meka sɛ me de ma bia mi pono wobɛtumi afa hɔ na discussions bi wɔ hɔ a wode aba na yɛn nyinaa yɛ discuss yɛfa kuro yi ho nti ne nyinaa mu no da meka obi ɛwɔ suggestion bi a otumi ba ne yɛ discuss na kyerɛ sɛ kuro no ɛkɔ n'anim me de mene bia ni asɛm saa nso ne mepɛ sɛ bi ne bi bɛnya asɛm yɛndwene ekuro no ho Krankaman first ansa na deɛ aka sɛ yɛde saa de no hyɛ yɛ mu deɛ a ɛne yɛbɛtumi ama yɛ kuro no akɔ n'anim afei nso so bio mɛsrɛ mmeranteɛ ne mmabaawa no nso so sɛ bɛhwehwɛ bɔ ho so yi na sesei nnuro binom ne nneɛma bi a aba no sɛbɛ ankasa nti awofoɔ no mɛsrɛ mo mɔma ne nkɔnkɔraa no ho na biribi ni a mɔtumi akɔntro nkoraa no because yɛde nneɛma bebree agu akwan so a ebi a meno ka sɛ kyena na ade kyea bi a na adwuma bi ba bɛpie afei mmerante a bɛnti ɛbrɛ afei na ɛnam sɛ bahwɛ bɛho so yie nnuro ne nneɛma bi nti no kyerɛ sɛ wontumi ɛmprɛ wɔ mo ɛkɔba saa na abɛyɛ hawa abɛtɔ ɔmaa no so nti mɛsrɛ mɛbawa no ɛne mmeranteɛ no sɛ obiara ɛbɛyɛ koraa firi saa yɛ nom na ɛmmoa nnuro no ɛmmoa nti megyina wei so ɛsan de aseda kɛseɛ ɛma Krankaman nyinaa na mmerepa mu no ɛnkyɛ yɛbɛsan ahyia mɛpɛ sɛ nka abere biara no yɛbɛtaa hyiahyia ama sɛ ideas bi anasɛ problem bi a ɛrekɔ so wɔ kurom ha na yɛn nyinaa yɛde adwena bom na afei yɛapɛ solution to it medam ase bebree nana ɛkasa wieɛ no ɛna ɔma akwanya
say assembly member for Kranka electoral area Kamal Dean Mohammed ono nso emfa na no disem entudwa na nananum ehu ni team Paul ni vision nana besre walidi ekasa kakra wadawruma onana mefuma na odi ache mini mpanimfo nana chairman nana no matena nkoya chief imam ne mpanimfo asofo amotie gwam zumba ahemfo yebeda mwase nana no Krankaman Akwamura mijina ha ese obose menemi unit committee yejina wole Ghana by Bentum suma menemi unit committee say anko prebibi enfia by no biano menemi unit committee so obose yebeye abana aburu wa bini e wonti asese misengina ha ese obose suma Ghana by ebe sumami so de mputuduma so de bien ebe de Nkoranzaman of no sabe Krankaman chefa won bia no koya me so amako nkodere na majidodoro efi assembly ebe wa Krankaman mi so do se nana meye ama wani mabanya na wasa dwumadie kroya ase nananom ema kwanya se ahemfo mo wo zongo enfo mano disem entudwa na zongo ahemfo eba no nana sisala hene nana dagoma hene nana dagate hene any all the sub groups of zongo nyina obia ede na ahemfo epaye tenya nananom kwa ne baye omoba no omoni chief imam for Nkoranza North Alhaj Abdullah Opon ene baye mentie ensempo a malam shaibu edi tudwa medase nana kwam nana chairman nana numpenifo nana chiame nana sala hene nana dagoma hene wala hene nana num nyina no matenase sabre mijira handa mijira homa nana sala ene nana dagoma nana dagati zongo ahemfo ene imamfo nyina die tiane se nana sala hene nana dagoma hene nana wala dagati sadia nananom esieni nananom chese mra mo Baah no emse nana ene ye ohene a otoso miensa omone nana Nana Baffoe ene dinkai esomye efri ho ena omne nana ofori nso esomye de toso miensa ene wo na sabie nananom omne nananom sitina ase ya nananom je omotu mu edidi ma omo bidiye omo sre ema won kwatenten ema won kabomu sabie be ya wonso obekai nananom zongo sofo na obedidi ama omo bi adie na nano de woyeye no e kire se wani ewo mo so nano se de na Nkoranza hene esoma se bra besi bibi kire no anumre na wo kai omo frɛ omo se omo beka ho na wo ne omo nko eno kire se nana wo beka omo enya ade anana oyere befi omo nana no zongo so fo se omo ta wachi kutu awia anajo omusai eyi yare mre bia obeto nsa afre omo bia no ombe mo mate ha na omo abe tawachi aso omo dawase ya mishira
phone now. I do 2 and 2. I could not want to make it say. It's no Hano. Hano Madaroma. Hano Adiarisa Adiasama say. Never 2 and a phone in Adam. Titrona and Anam Krankaman. I don't can Anam say what would I must be. Sir, I have reached a one. One of the was another dear Bonibia Ma. Near Ubonibia. Yenina, yes, the more our Nana, Omusu Atman, and Akunabus of Fonimuha. Na as a last one, na Okofo, Amisare, and Bentum, Baah, Okofo, and Krankaman. I as a damn some a crown yet. I'm already kind of what I have been here. Yes, I'm from the turning to a sword. And that's her. I need a console, I want to many say. And then see one of the enemy. Some corner I was myself. I didn't want Kobe when you're moving. And so dear at TV. I tell you, I don't know, I'm a foot. I don't know, Nkoranza, you know, I don't know what's right yet. I don't know what's right here, so, or show Nipa. Chichi, Nipa, one more dinner tea. Okofo the children of Krankaman. Now, a self-attack. So, what feel? What you see the face here? I don't know Krankaman now. Tituni Akwamuhene this year, oh, with your own pipe bomb. When you to me, I don't want day, I don't want dumb at the time. And it's in the natural. I don't really know Krankaman, I never want to so. I know by ya. I didn't know a yes. And that's all we need for everyone, and that's all our family. And that's all we put to our women now come open. Mama put into a basket. And put, sir, the duty, and another one, and another fan, and that's only another fan. Maybe a tree can come put 20. Ever be behind. 9 2. And we are sausage. Remember why you're more. And you do one na tailor for crew, Sasso hairdresser for, and you do a year for so one problem. When na Bessiatum come home, no one your kua, a yokua, a crown net, no wood. Now, Bripa, and Comodia be a self-attack on the motive, on the motive, San and Nasi and Anno. But I must say, and I could never so for Nana. Chief Imam, Nanum Zongo for Assemblyman, Unit Committee for and you for him Mabunu. My idea, my name is Fepa. My idea, my name is Seni. Now, Mekai Assemblyman, Nekasa Wakaye. Any Muslimi Kasamafo, the Kasa or Kaye, and then now come hine, the Kasa or Kaya. Nasi de ye, or say Ayora, and Kamijidi say, a big draft send no, not Krankaman, and Puncho. Ah, quite no pa Abaha. If you say, I did be I what ye know we are here be I do done ye. I said, don't see free one more Kasa. Say, United the year, Juma and Kabab Bokrubi, Amakuri, Ayakabash. And the master say, Kasa, young penny fue no more Kasa Chinano, Mama and Fa or Sia and your york. I say, Yanasa, a Babua, Ama, Kranka, a Tumpong, Nebia Krankaman, na Kagana mine so. But I must be brave. There must be brave. Yami Shramo, what the Fefa, my children, Akwamuhene. Many also be brave. Yami Shramuna, Lamas.
ana ida na me na misao ona ka se saso na ya mama ba tampe di na na ba ti asefo asase so ye ba tampe nya wo na wo awa tampe mama Mami Baffoe, Mami Messi Aboa. Mami Messi Aboa, wano anade nana Okofo, Amisare Bentum. Aya duba Bentum otoso nkono. Arene ba ati asefasa so. In fact, se nana no ni na ba kuro ye, wo mode ano ba ko ayuba. Sa wono na safata se wodi kuro ni mu a. Na ye kuro Krankaman ko a Nkoranza ko mu na wono ana ye hene ada wono a enye isasa ma me de pipe ata ne ba ye chia ma bi odini na aya sada yo kan na ne saka kamani na na misramo wanya mo kasia pa mi so mo ye mo so kasia pa ama na ma me aya de ye pa ma me na misramo pa na pa no kasia mo abatampa ofure bebe the washington was no asiseno asasisu na ne di wahimie charache na chere no wakasi akanya mena no akwaje sabe na na pejani mo charache I'm a fan of the real team. Hey.
ama kuro no ayɛ krabɛhwɛ no na nabɛsan ahyia mo na ɔde ato ne nyinaa anim na bia akyerɛ no adwene yɛyɛ no ha yɛn nyinaa ɔbɛyɛ kankɔ ama kuri na yɛn nyinaa yɛ atena ase yɛtoto nti deɛ ɔkɔ no no yɛbɛsa sɛ de yɛhyia
Okofo